Ɛhɛn, ɛna ne n'akwadaa no baako ɛka kyerɛ me sɛ n'ani gye ne papa ho. Ɛna mebisaa no sɛ ne papa bɛn? Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ bishop. Ɛna mese how m'ani gye ne ho sɛ sɛn? Sɛ menim no. Ɛnɛ ne first time a maba hɔ nom nti me mede me problem ɛna ɛbaa hɔ nom nti deɛ bɛn na woka kyerɛ me sɛ m'ani gye wo papa ho? Mema Ghanafoɔ nyinaa akwaaba de ba Attention TV so ɛmu a mo piesie na Natalie ɛnɛ nsɛm a ɛretwa gu ɛwɔ yɛ social media so ɛna mede ɛreba abɛsom ɛyɛ me man Ghanafoɔ ɛyɛ audio bi ɛnenam abɛɛfo ntentan nso sɛ yɛ lady bi aba abɔnten aba abɛkyerɛ mu sɛ ɛyɛ yɛ sɔfo panin ɛyɛ Agyagoraagya na ɔpɛ sɛ ɔne no ɛyɛ akapim akatimɛde no ɛda nti mom yɛnkɔ tie ɛyɛ audio a abɛtɔ abɔnten ɛfa yɛ sɔfo panin Agyagoraagya ɛho. Aha na me yare nti ɛyɛ a na me te ne din wɔ ne platform no so sɛnea ɛyɛ a ɔkyɛ aduane no a ɔsa yareɛ ne etc extra things. Yareɛ dabi sister sister yareɛ deɛ wɔnsa yareɛ o ɛyɛ scammer wɔnsa yareɛ aduane no ɛyɛ aduane no ɔde scammi nkurɔfoɔ wɔde yɛ sɛnea ɛbɛyɛ abukyefoɔ no bɛhu sɛ ɔbɛtumi ascammi wɔn nti ɛne deɛ ɛyɛ ɛyɛ advert ɛna ɔde yɛ sɛnea ɔbɛyɛ a ɔbɛtumi abu nkurɔfoɔ nti ɛne no deɛ fa to nkyɛn yɛn kɔ kasa. Okay, sɛdeɛ sɛ sɛ na menim saa nti mefa ne nama ɛwɔ ne screen no so ɛna mefrɛ no nti mebɛduru Ghana no ɛna mefrɛ no nti ɔmaa me ɔmaa me direction baabi a ɔwɔ no ɔwɔ ɛna mekɔɔ ne hɔnom ɛwɔ Tinkɔn Koforidua ɛna ɔwɔ nti mekɔɔ hɔnom no ɛna obisaa me amanneɛ ɛna meka kyerɛ me sese menya me telephone number no ɛwɔ se sɛnea ɛyɛ a ɔba platform so ɛbɛkyɛ aduane a ɔka sɛ obi a ɔwɔ haw bia anaa ɔyare bia anaa whatever ɛna ɔka kyerɛ me sɛ deɛ bɛn na ɛyɛ me na me se mewɔ spiritual problem yam ɛyɛ me ya problem but makɔ doctor a ɔmo nhu ade korɔ nti mehu sɛ ɛyɛ spiritual thing ɛna ɔka kyerɛ me sɛ yie wate na nsa na ɔbɛhyɛ adwuma n'ase no ama me no ɛsɛ sɛ mekum cow baako. Wobɛkum nantwie na ɛsɛ cow no yɛ nantwie twerɛ mu wɔ nkurɔfoɔ bebree wɔ hɔ a wɔnte borɔfo na ɛsɛ nantwie nantwie. Mpatsɔ nantwie ɛsɛ sɛ mekum nantwie baako which is 80 million, price no yɛ 80 million. Ɛna meka kyerɛ me sɛ yoo mate, ɛna mede sika no maa no so maa n'akɔlaa baako sɛ ɔmfrɛ me nti na medwene sɛ bia process no a yɛreyɛ no edwan no a ɔde bɛyɛ me ho adwuma sɛnea meyareɛ no ɛbɛkɔ no, ɛna n'akɔlaa no de me kɔɔ me dan mu baako hɔnom the same day wei na nneɛma yi ɛrekɔ so o, ɛnyɛ sɛ another day. Saa da no na nneɛma no nyinaa ɛkɔ so. Ɛhɛn, ɛna ne n'akɔlaa no baako ɛka kyerɛ me sɛ m'ani gye ne papa ho, ɛna mebisaa ne sɛ ne papa bɛn? Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ bishop. Ɛna me sɛ how m'ani gye ne ho sɛ sɛn? Sɛ menim no, ɛnɛ ne first time a maba hɔ nom nti me mede me problem ɛna ɛbaa hɔ nom nti deɛ bɛn na woka kyerɛ me sɛ m'ani gye wo papa ho? Nti meka kyerɛ me sɛ mente aseɛ nti ɔn explain ma me deɛ ɔɔpa akyerɛ. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ ne papa se ɔpɛ me, na me sɛ ah, obi a ma bɛn na yɛnkyɛ adwuma biara ase yareɛ na mede baayɛ how sɛ wo papa bɛsoma wo sɛ ɔpɛ me? Ɛna me sɛ mente aseɛ mempere so nti me deɛ ayaresa no na mebaayɛ. Nti ɔkɔɔyɛ ɛna ɔkɔka kyerɛ ne papa sei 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 ne sei. Nti na mete dan mu hɔ nom matwɛn a obi amba, nti later na ɔmo wie asɔre no ɛna Kwabena Asiama, which obi anim hu sɛ Agyabragya mabɛfa no mfiri saa Agyabragya ebi a meka Kwabena Asiama. Agyabragya na amanfoɔ nim ɛne na ɛyɛ scammer name no. Agyabragya a obi abɛhu deɛ meka. Ɛna ɔbaa hɔnom na ɔka kyerɛ me sɛ ne ɔno no n'ani gye ne ho na ne bɔfo no sɛ me ne ɔbaa a ɛsɛ sɛ ɔware. Ɛna mese, Oh, Bishop, na sɛ ɛnnɛ na mebaa wo hɔ no, wonnim me baabiara, wonnim m'abusuafoɔ, wonnim obiara, na ayaresa na mede baa hɔ nom. Ɔse, Kyinkyini ara, me ara na wopɛ, me ara na wopɛ. Ɛna mese, Oh, daabi. Adeɛ wei mente aseɛ because ayaresa na mede baa hɔ nom. Ka wo nka wɔn sɛ ɔyare nwie mpo na nka ɔbɛyɛ yusu a na nka wa yusu bɛ so ate aseɛ. Yes, ɛna ɔkɔɔeɛ. Akyire na ɔsan frɛɛ n'akwadaa no baako sɛ mensan mmra asɔre hɔ nom ɛna me mekɔɔ asɔre hɔ nom no. Nti na ɛyɛ ne birthday nti wɔreyɛ asɔre no ara na Ɔse me nsɔre na ɛyɛ me birthday nti mɛtumi akum nantwie ama no a na because na nkurɔfoɔ wɔ hɔ nti mantumi anka biribiara ɛna meka kyerɛɛ no sɛ yoo mate, which means the same day no me birthday no mesan kum nantwie baako which is 80 million but meka kyerɛɛ no sɛ 80 million no deɛ Me sika ahyɛ so nti mɛyɛ no mobile money. Mepatwo o, na ɛsɛ na na ɛsɛ nantwie no waku mmienu no no. Mepatwo a, mede Ɛyi no wɔ sika. Second one no deɛ, second one no deɛ manya sika no amfa ama no. Because na me sika ahyɛ Ahyɛ to. Because ɛhɛn. Ɛmi sɛ ɔno ankasa ɔwɔ nantwie no bi wɔ hɔ. Ɛyɛ ne na nenam hɔ. Nti ɛyɛ no watɔn ama wo. Ɔde hyehyɛ adwuma. Ɔno no de wei no bɛsi aman mu na na ebi sika no mpo na meka kyerɛ no sɛ mɛyɛ no mobile money ama no, ɛna ɔse daabi, me ankasa me nsa mfa sika no mmra. Ɛna meka kyerɛ no sɛ yoo mate. Enti yɛkɔɔ asɔre no wieeɛ no, still a na ɔne me kasa sɛ ne bɔfo no se Me ne ɔbaa a ɛsɛ sɛ wɔware no, wɔware no, na m'ani gye ne ho. Ɛnna ne bɔfoɔ no yɛ ne bɔfoɔ no yɛ kwasea papapapapa. Adwamanfoɔ. Ɛɛ ne bɔfoɔ no yɛ adwamanfoɔ. Ɛnyɛ bɔfo na ɔsom no. Ɔno ara Nyame mfrɛɛ no, ɔno ankasa na ɔde by force afrɛ ne ho. Obi amfrɛ no. Nti yɛnkɔ yɛnkɔ yɛn anim. Ɛna Nyame nso so mfrɛ no. Nti na Abuo ne agya nko ara na wɔsɔ nti nantwie no nantwie no nsa kum baako no ne n'asefo. Yɛnkɔ toa nkɔmmɔ no so na yɛnhu yɛnkɔ. Nti 2 days later no, ɛna mede me nantwie sika no ɛbrɛ no. Ɛde brɛ no. Ne sɛ akɔyɛ 80 million, 80 million no ɛbɛyɛ sɛ one ɛbɛyɛ one sɛ no one. 1.1.6. Ma obi bia akɔ aba sononko biem de ba ɛyɛ Attention TV so. Mpamokyɛw, mo subscribe channel no ɛma me na mo share yɛ videos no across all the social media platform ne so ɛmfa ɛma me saa, na mo like page no sɛ wate aseɛ, na mo de mo comment no nso so etua toɔ ɛde aba ama me saa. Makora mo da sɛ ne yɛsan ɛbɛhyia.